Menkia Komamo, Medindi brother Eli Soriano, my free members Church of God International. The person meton safremo, na mekayen ho, I was a mabako empire bomu, debiera, a ya donko nefa, na yatumia bompire many pegina, nivia sigina, a bra fa au here emrimu. Abra yade apomodene enshishaye, bitise ensaho horo, na yakentine. Edipedu yakwa akutia yadiye mu no na tumi aboa ya ma yakwa tiye amanehuni nanso edru ne ayaresa biara ne wa tumi wo mu a esene wenyankopon amoa na yehia wenyankopon amoa yi sene ade biara ne danyina emfa ho ne asore a owo ana osom a owo mu yeyem fra yefra enipa ewo wiase afana nyina wadwene Wanabusua anafufuo adofuo ne enipa nyina daache ho yama obi biara akwaba mone yembetumi abebɔ mpaye na se mopa hwehwemu pia mama ne ye ne krata yada mo ase bebre na ye ne da so ne se yabesan atemonka been longing for a love that will shine and last forever. Simula ito nung panahon ng pandemya. So sumulat kami sa MCGI dahil nung panahon na yon nagbibigay ng mga food packs at maraming solo parents na nangangailangan. Sinamantala namin ang pagkakataon na nandoon na. Ibinigay na ng Diyos yung mga tao na pwedeng makatulong sa amin at yung organisasyon na pwede namin lapitan para matugunan yung isa sa mga pinaka-importante pangangailangan ng solo parents. Kaya kami ay patuloy na nakikipag-partner at lumalapit sa MCGI dahil alam namin hindi nabibigo ang aming hangarin ng mga katulong dahil parehas lang ng MCGI ang aming kagustuhan na mabigyan ng ating mga kababayan, lalo na yung mga kapuspalan, ng mga serbisyo na talaga makakapagpadali at pagbagaan sa kanilang buhay.
Yung sinamahan ko nagpa-check up kapatid ko po na solo parents, kulang na kulang po talaga sa budget. Solo parent siya, tapos may anak pa po siyang PWD. Kaya kailangan po talaga namin lumapit sa mga ganito. Kasi po may time na yung MCGI, dati na po namin napanood may programa po kasi sila, napanood na po namin. Malaking tulong po, nakatipid po kami, una sa lahat, na wala akong pambiling gamot. Eto, nakakuha kami kahit paano, tapos nasabi namin talaga kung ano yung sakit namin, kung ano yung nararamdaman namin para sa pangangatawan namin. Nandito po ako parang pa-check up kasi nabalitaan ko dahil sa center hindi kami lagi nakaka-check up, laging cut off. Hindi kami inaabot lagi sa listahan, laging wala na. Yung anak ko, pina-check up ko rin dito, si Prince. Tapos maganda po yung nangyari, yung grab na ito, ginrab ko kasi maganda yung naitulong ko. Sayang po yung mga benepisyo binigay nila. Napili ko po kung ma'am kasi libre po kasi wala pong gagastusin akong pamasahe. Tsaka po, na po yun kasi naghatid na po ako sa estudyante, dumiretso na po ako dito. Opo, papasalamat po ako sa Panginoon dahil po mayroon pong ganito pong check-up, libre check-up po. Malaking bagay na po rin po to sa akin, at saka sa iba pong mga tao na wala pong kakayanan bumili ng gamot. Kaya malaking tulong yung free check-up kumpara sa magpapa-check-up ka na may bayad. Kumpara mo, ibibilin mo yung mga gamot sa botika or pharmacy, napakalaki po ng diferensya nila. Maraming salamat, number one kay Lord, kasi binigay niya kami ng gantong lingat na libre. Unang-una ho, maraming salamat po sa Panginoon sa palagi nyo binibigay na pagtulong sa aming barangay. Hindi lang po sa aming barangay, sa buong Pasig o maging sa buong mundo po. Saludo po sa inyong lahat. Sana po tuloy-tuloy na po tayo sa mabubuting gawain po natin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ipagpasalamat po natin ito, syempre, sa ating Panginoon sa taas na hindi po nagsasawang gumawa ng paraan para makapaglingkod po sa ating lahat. Samantalang kayo'y may pagkakataon, magsigawa tayo ng mabuti sa lahat. Diba? Yun ang hindi panghihimagot. Kung hindi tayo manghihimagot sa paggawa ng mabuti, mga kapatid, liliwanag ang ating ilaw sa gitna ng mga hintil. Kung hindi tayo manghihimagot sa paggawa ng mabuti, darating yung araw, luluwalhatiin nila ang ating Ama na nasa langit dahil sa kanilang nakikitang mabubuting gawa ng ating pagsasama-sama.
Sumatin po ang pag-ibig at ang kapayapaang nagmumula sa Diyos sa lahat po ng ating mga kapwa-taong sumusubaybay sa ating pag-aaral ng doktrina ng ating Panginoong Hesus Kristo. Minsan pa kaming nagpapasalamat sa Diyos at nariyan po kayong muli. Kami ay makakapiling ninyo sa ating ginaganap na pakikinig ng mga salita ng Diyos. Bago po tayo magpasimulang muli, tayo po'y sama-samang dumulog sa Diyos at humingi ng kanyang tulong sa pamamagitan po ng panalangin. Sama-sama po tayong manalangin. Ama naming dakila at makapangyarihan sa lahat, ikaw po, Ama, na pinagkakautangan namin ng aming mga buhay at lakas at lahat ng mabubuting bagay na amin pong tinatangkilik sa buhay na ito. Lalo na po, Ama, sa ganitong pagkakataong sumapit pa sa aming mga buhay na kami po ay makapakinig ng iyong mga salita. Maraming salamat po sa lahat ng kabutihang ginagawa mo sa amin sa kabila ng aming mga pagkakamali, mga pagkukulang sa iyo, mga kasalanang nakita mo sa aming mga paggawa. Nararamdaman po namin, Ama, ang awa mo ang umaakay sa aming mga puso upang kami ay magnasang makinig at alamin ang iyong banal na kalooban. Tanggapin mo sana ang aming sama-samang mga pagpapasalamat, kalakip na minsan pang nakikiusap kami sa iyo. Patawarin mo po sana kami, Ama, sa mga kasalanang nasumpungan mo sa aming mga paglakad. Ngayon kami po ay nagpatawad na sa mga nagkasala sa amin. Kaawaan mo kaming patuloy, lalo na po ang mga kaluluwang nakikinig ng iyong mga salita. Isugo mong palagi ang iyong banal na espiritu upang magbukas ng mga puso at mga kaisipan. Maunawa namin, Panginoon, ang iyong mga katwiran, ang halaga ng pagtalima sa iyong mga salita. Sana po tulungan mo kaming lahat na makapaghanda ng isang pamumuhay na ikapagiging dapat namin sa pangako mong buhay na walang hanggan. Laksan mo ang kalooban ng bawat isang nakikinig ng iyong mga salita, magkaroon ng pananampalatayang nagmumula sa iyo upang kami sama-samang makatalikod sa kalikuan at kasamaan sa buhay na ito. Masamantala namin ang pagkakataong ipinagkakaloob mo upang mapasimulan naming lakaran ng iyong mga salita. Sana po, Panginoon, papaghariin mo ang kapayapaan sa aming mga kapaligiran. Maraming salamat sa iyo sa pangalan ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen.
Sumatin po ang kapayapaan ng Diyos, mga kapatid, sa lahat ng ating mga panauhin. Magandang araw po sa inyo. Anumang oras po kaming muli ay nakararating sa inyo sa iba't ibang panig ng daigdig at anumang pong lengguwahe po ninyo kami napapakinggan. Minsan pa po, nagpapasalamat tayo sa Panginoon na mayroon tayong mabuting pagkakataon upang ngayong araw po na ito, Yaka kwenya pay. Day. Ne da toso enan wo Awurade Mmara Nsɛm adesua mu. Ye yawoda. Na yebatoa so na yesua ye na Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm. Ye mama brother Eli Soriano prekope. Anigye da enchia enkoma mu nyina mamu nyina atwe aha ne adwo sade mu krom mmerati. Yabatoa so na yesua Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm. Na yehunu se mpaebɔ hoi enye bribia eye ne tra saa keke. Awurade Yesu mpaebɔ insisi ensimfuwa bɛn ne bɛka. Everse Catholic sumudie empire yabɔ ne se enumere adoma hyawo ma ate sɛ ne yɛbɛto na nsesɛm akyerɛ Maria. Dedi kan mama menka nkyerɛ mo sɛ mpaebɔ ɛwɔ mu nsɛm a wobɛka sɛ de Twerɛ Kronkron no sie. Mpaebɔ hoi enye enansesɛm anaasɛ nkurubɔ. Mama yɛnkenkan Filipifoɔ nwoma nan kyɛmu 6. Monna nwene biribiara enha mo ho. Na mmom ade nyinaa mu momfa mpaebɔ ne nkotosere ene aseda ema mo ade sere enuru Nyankopɔn asumu. Mpaebɔ kyerɛ sɛ yɛde yɛbisade ɛto wɔ Nyankopɔn anim. Sɛde wɔ Nyankopɔn asɛm no asie ne se monna nwene biribiara enha mo ho. Na mmom ade nyinaa mu momfa mpaebɔ ne nkotosere ene aseda ema mo ade sere enuru Nyankopɔn asumu. Mpaebɔ ɛyɛ bisadeɛ anaasɛ nkotosere. Sɛdeɛ ɛteɛ biara adeɛ biara yɛpɛ sɛ yɛsrɛ firi wɔ Nyankopɔn nkyɛn. Ɛfato abra Yuda ɛdane wɔ yimafoɔ na ɔgye wɔn ara ne nkwa firi ne nsɛm no. Asuafoɔ no hia wo bi a baba besi Yuda anan mu. Wɔn mo bɔ mpaye. Yɛnhwɛ mpaye a wɔn mo bɔɔyɛ. Mɔbɔ enumere adoma hyawoma mpaye na anaasɛ asomafoɔ kronkron ne ho mpaye no mo bɔɔyɛ. Yɛnkenkan asomafoɔ etiba kunkyemadu no nan. Na wɔbɔ mpaye sɛ wo Awurade a wonim nnipa nyinaa akoma mu. Kyerɛ baanu yi mu baako a wayi no. Verse 25. Sɛ ɔmfa asumi ne asomafoɔ dwuma a Yuda firi mu tare ho sɛ ɔrekɔ ɔno ara tena brɛ no kyɛfa no ensom. Asuafoɔ du baako no na wɔnom eyi obi a ɔbɛba abesi Yuda anan mu. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ asuafoɔ du mmienu no dodoɔ bɛsen abaa no bio. Wɔnom yɛ du mmienu afiri sɛ wɔnom gyina hɔ ma Israel emusuakuo du mmienu no. Nti ehia sɛ wɔnom yɛ asuafoɔ du mmienu. Yuda ɛkɔe. Asuafoɔ no hyia mu a na wɔnom pɛ obi a wabesi Yuda anan mu. Wɔnom hunu nipa mmienu a na wɔhyɛ fata. Na wɔnom bɔ mpaye. Monhwɛ abɔ ne so anuanom. Monhwɛ mo Twerɛ nsɛm no mu nso. Yɛne ne ɛwɔ Twerɛ Kronkron mu pɛpɛɛpɛ. Deɛ yɛde kyerɛ mo wɔ yɛfidie ne so wɔ ana ɔhwɛtie ne so wɔ no saa pɛpɛɛpɛ na watwerɛ no Twerɛ Kronkron mu. Ɛnyɛ yɛ ne yɛtwerɛ yɛ na mmom yɛn ɛwɔ Twerɛ Kronkron mu.
na wɔbɔ mpaeɛ sɛ wo Awurade a wonim nnipa nyinaa akoma mu kyerɛ baanu yi mu baako a wayi no sɛ ɔmfa asum yi ne asomafo dwuma a Yuda firi mu tare ho sɛ ɔrekɔ ɔno ara tena berɛ no kyɛfa no ensom. Verse 6. Na wɔtwɛn wɔn so ntonto, na ntonto ne bɔɔ Matea, na wɔkan no ka asomafoɔ 12 no ho. Anuanom nhwɛ, wɔn mpaeɛ a wɔbɔɔyɛ no, wɔn bɔɔ no tɔfa. Wɔn ebisa deɛ wɔn ahwehwɛ. Wɔn amebɔ 40 days mpaeɛ bia. Ɛwɔ sɛ yɛ Kristo akyiwadeɛ sɛ wɔbɛbɔ mpaeɛ akasakasa pii kwa. Sɛdeɛ yɛhunu no Twerɛ nsɛm no mu no. Wɔn bɔ adeɛ a wɔn hia no saa brɛko pɔte no mu ho mpaeɛ. Kyerɛ yɛn baanu yi mu baako a wɔyi no sɛ wɔmɛfa Yuda kyɛfa nsom. Na ntonto no bɔ Mateas. Na wɔka no ka asuafoɔ 12 no ho. Ɛno nti ɛyɛ adeɛ mu da hɔ pɛfɛ sɛ mpaebɔ yɛ abisade a yɛsɔre afiri wɔ Nyankopɔn. Yɛne mpaebɔ asekyerɛ. Mfato ho wɔyere yare. Wobɛtumi aka ne sɛ Awurade meyere mabrabɔ mu nyɔnkoɔ yare. Mesrɛw sano yadeɛ hunu yɛn mmɔbɔ. Titiriw abra woni sika a wode bɛtɔ nnuro. Na sɛ woni sika a wode bɛtɔ nnuro mpo a wotumi nti meyere bɛnya ayaresa. Yɛn yɛ mpaebɔ. Ɛwo hia sɛ wobɛkeka nsɛm bebree. Bisa ne ɔhwehwɛ afiri wɔ Nyankopɔn nkyɛn saa brɛko pɔtɛ no mu. Ɛfa to ho ba betu kwan. Wobɛfiri wɔ mu hyɛn akɔ amonone. Ana wobɛfiri hyɛn bi akɔ baabi. Kasa Awurade, wo na wonim deɛ nti a mefiri fie. Ɛde ma me sɛ megya me yere ne me mma hɔ ɛna kakra. Da so mesrɛw hwɛ wɔn so na hwɛ me nso so. Abra me tu kwan. Ɛma saa hyɛn yi ɛnkɔ nkonya akwanhyia. Ɛma nsuhyɛn anaa kaa yi ɛnkonya akwanhyia. Na yɛn nyinaa na yɛda wase. Bawo no Twerɛ Kronkron ne sɛ yɛsrɛ wɔ Nyankopɔn ho ade a yɛfa aseda nka ho. Yɛn yɛ mpaebɔ tietia. Yɛn san so nka ne bio. Filipifoɔ nwomati 9:6. Monna enwene biribiara enha mo ho. Na mmom ade nyinaa mu momfa mpaebɔ ne nkotosere. Ɛne aseda ɛma mo adesere enuru Nyankopɔn asumo. Yɛbɛnam mpaebɔ ne nkotosere ɛne aseda so ama yɛadesere anaasɛ yɛbisadeɛ aduru wɔ Nyankopɔn asumo. Ade nti ɛna aseda ɛka ho. Ɛfiri sɛ Kristo nkyerɛkyerɛ ne sɛ wobisa wɔ Nyankopɔn ho ade a nya gyidie sɛ wɔ Nyankopɔn de bɛma wo. Sɛ wɔn mpaebɔ no wobɔ no kwan a ɛtene so a wobɔ no kwan a ɛsɛ so a wowɔ gyidie ne ahotɔsoɔ sɛ wɔ Nyankopɔn bɛyɛ w'abisadeɛ ama wo. Mpo bere a wasrɛ wɔ Nyankopɔn no da no ase. Yɛnkenkan Mark 11:24. Yɛn nti mese mo sɛ adeɛ biara mobɛsrɛ mo mpaebɔ mu no monyi ni sɛ mobɛnya na ɛbɛyɛ hɔ ama mo. Na sɛ mogye di sɛ adeɛ biara mobɔ ho mpaeɛ no wɔ Nyankopɔn bɛyɛ ama mo a gye di sɛ mobɛnya na ɛbɛyɛ hɔ ama mo. Wobɔ mpaeɛ no firi gyidie mo bɔ mpaeɛ sɛ wɔ Nyankopɔn yɛ otwede yɛ mpɔn. Sɛ ade a wobɔ ho mpaeɛ no wɔ nsa bɛka ne sɛ nti ɛna wɔ sɛ woda aseɛ. Ado nti ɛna Filipifoɔ nwoma no kɛse momfa mpaebɔ ne nkotosere
ɛma mo adesere enuru Nyankopɔn asumu. Ɛno nti mpaebɔ kyerɛ abisadeɛ. Danso nsɔre a yɛtete yɛn wɔ mu no da bia yɛkɔ a ne yɛto nansesɛm kyerɛ wɔ Nyankopɔn. Nanso wɔ Nyankopɔn nim saa ne me ɛno mɛre adom ahyɛ wo ma Awurade ka ho wɔ na yɛhyira wo ma nyinaa mu nhyira no yɛ fom ba Yesu wei ɛyɛ mpaeɛ. Wo mmisa ahwe ka na wo kasa Maria yɛhyira wo ma nyinaa mu. Wonka ahwe Nyankopɔn nim ɛna wɔ Nyankopɔn so wura mfiriye. Mpaebɔ ɛyɛ bisadeɛ. That's why the nti ɛna wɔn ka sɛ wo na yɛhyira wo ma nyinaa mu nhyira no yɛ fom ba Yesu. Sɛdeɛ ɔtɔ wɔn nnwom no Bluetooth connected. Entre todas las mujeres y bendito es el fruto, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y la hora de nuestra muerte. Amén, Jesús. wei ɛnyɛ mpaebɔ ɛyɛ nansesɛm na woto akyerɛ Maria ɛno Maria kronkron Nyankopɔn maame bɔ mpaeɛ ma yɛn ɛne bɔneyɛfo ɛfiri na ɛkɔpem da yɛbɛwuo wo mmom na wɔsɛ wobɔ wo mpaeɛ na adɛn na wohyɛ Nyankopɔn maame ada wo mu Nyankopɔn maame ana mo ana mo kasa wɔ yɛ Nyankopɔn maame nanso adɛn nti na mo hyɛ no sɛ ɔmmɔ mpaeɛ ma mo abra a ɛwɔ sɛ mo amu na mo bɔ mpaeɛ. Yɛn yɛ Kristo mmara nsɛm ɛwɔ sɛ wo Kristo ni biara ɛbɔ mpaeɛ ɛni kwan sɛ yɛde yɛasɛdeɛ kɔtɔ Maria so sɛ wɔmmɔ mpaeɛ ma yɛn. Na abra wakeka wɔn nsɛm sɛ Maria yɛ Nyankopɔn maame no wɔhyɛ ne sɛ wɔmmɔ mpaeɛ ma wo na ɔnsan so kora nyayi o bɔ mpaeɛ ma yɛn ne bɔneyɛfoɔ ɛfiri ne kɔpem da yɛbɛwu nti Maria no deɛ ɔnyɛ hwee sɛ wɔmmɔ mpaeɛ ma wɔn kɔpem da wobɛwuo. Maria no amu kura ewu onyampo nsɔreɛ na ebra Maria ewu no sɛ wohyɛ ne sɛ wɔmmɔ mpaeɛ ma wo da biara nkɔpem da wobɛwu a Maria ntumi nyɛ ɛfiri sɛ Maria ewu a wonya nsɔre mfiri awufuo mu yɛnyɛ nyane a awufuo mfiri owuo mu yɛ obi biara owu yɛ wɔ Kristo mu ne benya ne da etwa to mu ɛno ne yɛfrɛ ne sɛ wu sɔreɛ. Ɛwɔm sɛ Maria ewu deɛ na so ne nyina atwa mo da so bɔ mpaeɛ ɛka kyerɛ ne sɛ Maria kronkron Nyankopɔn maame bɔ mpaeɛ ma yɛ ne bɔneyɛfoɔ ɛfiri ne kɔpem da yɛbɛwuo wɔda so yɛ ɔde bɔneyɛ ni ɛno ne mpaeɛ da ne yɛbɔ yɛn ɛtene ana sɛdeɛ Twerɛ Kronkron no sie Twerɛ Kronkron no se mo nna anwene biribiara ɛnha mo ho na mmɔmade nyinaa mu momfa mpaebɔ ne nkotosere ɛne aseda ɛma mo adesere enuru Nyankopɔn asumu. Ɛno nti mpaebɔ deɛ ɛyɛ bisadeɛ ɛnyɛ nansesɛm toɔ na sɛ otowa so bɛtɔ nansesɛm a ɛmfasoɔ bi yɛ ni so
ɛfiri sɛ Onyankopɔn nim mpaeɛ a yɛkyerɛkyerɛ yɛn wɔ nsɔre ahodoɔ ne ni Twerɛ Kronkron mu ɛfatoho David fasuo bɔ mpaeɛ ma yɛn ɔsono hwene bɔ mpaeɛ ma yɛn apam adaka bɔ mpaeɛ ma yɛn na wɔn nso agye so bɔ mpaeɛ ma yɛn ɔsoro pono bɔ mpaeɛ ma yɛn anapansoroma bɔ mpaeɛ ma yɛn ayarefoɔ yaresafoɔ bɔ mpaeɛ ma yɛn abɔnefoɔ dwane kɔhyɛbea bɔ mpaeɛ ma yɛn wɔn a wɔwɔ no rekyerɛkyerɛfoɔ bɔ mpaeɛ ma yɛn akristofoɔ boafoɔ bɔ mpaeɛ ma yɛn abɔfoɔ hema bɔ mpaeɛ ma yɛn abusuatire hema bɔ mpaeɛ ma yɛn agyiifoɔ ne asomafoɔ hema akoninimufoɔ hema wɔn a wɔka wɔn bɔne hema emabunu hema ahotefoɔ nyinaa hema ɔhema a onyinsɛne yɛabra bɔne biara ni ne ho ɔhema de nakɔ soro rosary kronkron no hema asomdwie hema Nyankopɔn dwama a oyi wiase bɔne firi wɔn so Awurade gye yɛn Nyankopɔn dwama a wɔfa wiase bɔne efiri wɔn so bɔ mpaeɛ ma na de na adeɛ baako waka mama yɛn bumfu mikromufoɔ katolikfoɔ yi mama yɛ bumfu de yɛsua no wɔ Twerɛ Kronkron no mu mpaeɛbɔ ne sɛ yɛsrɛ wɔ Nyankopɔn hɔ adeɛ yɛmɛto nansesɛm yɛmɛka nsɛmhunu ɛna adeɛ biara ehia wɔ saa brɛko pɔte no mu no ɛno ho mpaeɛ na wɔbɛbɔ mfato ho ebi a wɔba abedidi ɛfiri sɛ yɛwɔ Nyankopɔn no mmara nsɛm sɛ yɛbedidi na yɛpɛ sɛ yɛduane no ho ntema yɛ nea kata w'ani mmara kakra Awurade meda wase w'adom a wode ama yɛn yɛsrɛ wo sɛ hyerɛ aduane yi so ma yɛn na mfa apɔmudene mmere yɛn yɛda wase wɔ Yesu Kristo din mu ɛwɔ Nyankopɔn no mmara nsɛm sɛ yɛbedidi a awɔ so yɛbɔ mpaeɛ te sɛ Kristo ansa na yɛbedidi ana bɛma nkurɔfoɔ aduane adi no na ɔbɔ mpaeɛ odi ka bɔ mpaeɛ yɛn kenkan Twerɛ nsɛm a wɔ Mateo nwoma eti dunum ankyɛmu aduasa nsia na ɔfa paano nson ne mpataa no na wɔda ase na wɔbu de ma n'asuafoɔ no nso de ma nkurɔfokuo no na ɔne n'asuafoɔ no ba bɛdidi no wɔbɔ mpaeɛ na wɔfa paano nson no ne mpataa no na wɔda ase na wɔbubu de ma n'asuafoɔ no n'asuafoɔ no nso de ma nkurɔfoɔ akuakuo no te sɛ yɛbɛdidi a ɛwɔ sɛ yɛbɔ mpaeɛ ɛwɔ sɛ yɛda wɔ Nyankopɔn ase sɛdeɛ Twerɛ Kronkron no ka no wɔ Timoteo nwoma edi kan eti nan ankyɛmu ɛnan na Nyankopɔn abɔdeɛ nyinaa yɛ na sɛ yɛde asedagye a ɛne yɛn sɛ sɛ yɛkyiri biribiara ɛfiri sɛ wɔde Nyankopɔn asɛm ne mpaebɔ na ɛte ho Nyankopɔn abɔdeɛ biara yɛ sɛ yɛ prekonam sɛ yɛ suhwiri sɛ yɛ mɔnkɔ nketenkete sɛ ɛyɛ abebeo sɛ yɛ nantwinam sɛ yɛ akokɔnam sɛ yɛ wudwanam sɛ yɛ ansumu nantwinam ansa na wobɛdidie no Kristo hyɛ Kristofoɔ sɛ yɛmmɔ mpaeɛ Nyankopɔn abɔdeɛ nyinaa yɛ na ɛni kwan sɛ yɛkyiri biribiara ɛfiri sɛ wɔde Nyankopɔn asɛm ne mpaebɔ na ɛte ho ano nti aduane a yɛba abɛdie no sɛ yɛbɔ mpaeɛ a wɔ Nyankopɔn ahyira so na suafoɔ no ansa na wɔn bɛdidi no wɔn bɔ mpaeɛ Awurade Yesu Kristo ansa na wɔbɛdidi no odi kan bɔ mpaeɛ wɔda wɔ Nyankopɔn ase yɛn ne nnoɔma a ɛhia sɛ yɛte ase yɛfa mpaebɔ ho mpaebɔ ɛyɛ bisadeɛ a yɛbisa firi wɔ Nyankopɔn nkyɛn bisadeɛ anaasɛ nkotosere a wɔde to wɔ Nyankopɔn anim Awurade mesrɛ wo boa me nnoɔma mu ayɛ dene ama me adwuma sɛm ayɛ dene ama me ɛhia sɛ meyɛ adwuma na manya sika tumi ahwɛ me yere ne me mma
ansana wobɛfiri wo fie no esane sɛ wokɔkɔpɛ adwuma ɛnanan abunyanya bi wonua bɔmpa yɛ nsa Awurade boa me na menkonya adwuma na womfiri fie kora nkɔ wo kwan no na wonyankopɔn di w'anim dada wodi w'anim kan dada wonyankopɔn re enyaw wɔn a wɔgye no die na wɔbɔ ne mpaeɛ no hɔ na wɔsɛ yɛn ngidie na wonyankopɔn de abrɛ nyina wayɛ krado sɛ wɔbɛtie yɛn mpaebɔ afei asɛmisa ne sɛ dabɛn na wɔsɛ yɛbɔ mpaeɛ ebinom deɛ ɛda wɔn di wɔn a wɔda nko a na wɔbɔ mpaeɛ anaasɛ da wɔn yadeɛ nko a na yɛbɔ mpaeɛ anaasɛ wɔwɔ amanneɛ bi a ɛna wɔkae wonyankopɔn bɔ mpaeɛ na sɛ nipa yɛre wadɔɔso a na bɔhyɛ ne nso yɛ bebree na so sɛ ne ho tɔ no na wonya apɔmudene a sɛ ɔbɔ wonyankopɔn din kora dane abakɔsɛm ɔbɔ nyankopɔn din kora yɛ dene ontumi kora mmɔ wonyankopɔn din wɔ nabrabɔ mu adentira sɛ hwee hia no enni kwan sɛ ɛba no saa wɔ yɛn tebie mu sɛ yɛ ahokyerɛ mu o sɛ yɛ ahotɔ mu o awɔ sɛ yɛhunu kwan bɛfa so abɔ wonyankopɔn mpaeɛ awɔ sɛ abrɛ ni abrɛ nyina yɛne wonyankopɔn edin sawosoɔ yɛn enye dene sɛ yɛbɛte ase wɔ yɛ mmere mu ɛnyɛ nokorɛ sɛ tɔda na sɛ wɔre afiri wɔ phone a asɛ deɛ adekyeɛ no ankɔ yi amaw asɛ ne wabra ba yɛ basa adentira ɛforo sɛ yɛwɔ nipa binom wɔ hɔnom a wɔdɔ wɔn a wɔpɛ sɛ abrɛ nyina wo ne wɔnom ɛkasa ɛwɔ w'ahomatorofoɔ so nanso wonyankopɔn deɛ ohia ahomatorofoɔ ana ohia phone biara deɛ hia ne sɛ wobɛbu nkotodwe abɔ mpaeɛ na wɔbɛtie wɔ mpaebɔ ɛnɛ yɛmmere mu enipa bebree no akutakuta wɔn phone da mu nyinara nanso wɔnkae wonyankopɔn yɛwɔ nipa binom wɔ hɔnom a wɔn nkae wonyankopɔn wɔ nabrabɔ mu wɔbɔ mpaeɛ mpere baako pɛ bosome ana afe ɛnkankabra ne ho akyere no na mmom sɛ ɔnya amane a ɛna ɔfrɛ onyankopɔn na sɛ ne ho tɔ ne wie a ɔnkae da kora wɔbɔ onyankopɔn din adane abakɔsɛm nti dabɛn na wɔsɛ yɛbɔ mpaeɛ sɛdeɛ Awurade Yesu Kristo na bebuo no sie ɛwɔ Luka nwoma etidun wɔtwe ɛnkyɛmu baako Luke 8:1 na obu wɔn bebi de kyerɛ sɛ etwa sɛ enipa bɔ mpaeɛ da wɔmmrɛ ho ɔtemufuo bi tena kuro bi mu a ɔnsuro wonyankopɔn nanso ɔmfɛre nipa na wokunafuo bi nso tena kuro no mu na wɔbaa ne nkyɛn sɛ buatan gyeme metamfo ensem na wampene mano kyerɛ kakra na ɛkyerɛ yi ɔkaa ne tirim sɛ mensuro wonyankopɔn na memfɛre nipa deɛ danso okunafuo yi ha menti mebu atan mama no na wamfa ne ba ɔba ha daa no amedwan me ho na Awurade se montie deɛ wotemufuo a wɔntene yika hwɛ Kristo ɛnam ababuo so ɛma yɛ ne hwɛsoɔ bi wotemufuo bi tena ase a na onsuro wonyankopɔn no wɔ mu nipa nso na okunafuo bi kɔ wotemuafoɔ ne nkyɛn ka sɛ ɔntɔwerɛ ma no wantie no wampene na sosa ne sɛ daa wokunafuo no ɛkɔ ne nkyɛn ti ɔte aseɛ sɛ ɔbɛtɔwerɛ ama no Awurade Yesu Kristo ka sɛ montie deɛ wotemufuo a ɔntene no kan asɛm no awie ne sɛn ɛwɔ nkyɛmu nson na wonyankopɔn sɛ wɔtɔ ne bo ase kyɛre wɔn ho nso a ɔremmu atɛn enye wɔn a wayi wɔn a wɔsufrɛ no awia ne anadwo no ana na sɛ wotemufuo a wɔntene no abu atɛn agye wokunafuo no a wonyankopɔn no a ɔnyɛ wotemuafoɔ a wɔntene na wɔyɛ wɔtene neeni no wonyankopɔn ɛyɛ wɔtene neeni na wonyankopɔn na ɔrentɔwerɛ
enye wɔn a wosufrɛ no awia ne anadwo no mohunu yana ano nti ehia so yɛ bɔ mpa yɛ da biara awia ne anadwo abra yɛ nyai yɛn so yɛ adefoforo a wɔn a wɔn yɛ novenas ne nte aseɛ wɔn bɔ 40 days mpaebɔ ɛka adekoro no a bama yɛn kenkan tezra ne kafo nwoma di kan etinum enchemu dunso mo nyai mpaebɔ da na kableka sofo ekenkan saa twere nsem yi a wɔn de amamre bi aba a wɔn sɛ ɛyɛ 40 days mpaebɔ na yɛka asɛm koro no ada biara na sɛ mo nyai mpaebɔ da no ase kyerɛ ne sɛn bama yɛn kenkan Timothy nwoma ɛtɔso mmienu eti baako nkyemu mmiɛnsa meda wo Nyankopɔn a mefiri ahonimpa mu mesom no sɛ maagyanom no asese mekae mo daa wɔ mempaebɔ mu awia ne anadwo enti sɛ yɛnya mpaebɔ da no ɛkyerɛ sɛ da biara enti Nyankopɔn asafo yi mu Church of God asafo yi mu no yɛsɔre anɔpa ansa na ɛbɛyɛ adwuma biara na wɔsɛ yɛbɔ mpaeɛ anwummere ansa na yɛbɛda no yɛmmɔ mpaeɛ bio ebi ya na wote wo dan wote wo fie na damu nyina wo so nim niye ebesi abusua bi kɔdaae ade akyin yɛ kae bi betwi fa wɔn fie ne so ma ne wɔn nyina wuye abusuafo bi so ewiemhyɛn tetɔ wɔn fie ne so ma ne hye ɛno nti ayade yɛ ho hia sɛ ansa na yɛbɛda no damu nyina de kyie nyina wɔ Nyankopɔn ahwɛ wo so asɛ Awurade yɛda wase sɛ wabɔ yɛ ho ban adekyie nyina na wama yɛ nadeɛ biara yɛ hia ɛnɛ da yi agya yɛda wase wɔ tema ma yɛn yɛsrɛ wo hwɛ yɛn so ɛbra yɛkɔ akɔda hwɛ me ne me yere ne me mma so yɛda wase wɔ Yesu din mu amen mpaebɔ tietie bi se nanso ɛyɛ ade kɛseɛ wɔ Nyankopɔn anim na sɛ wɔsɔre a kasa Awurade meda wase sɛ wahwɛ yɛn so anadwo mu nyinaa ɛwresɛ binom kɔdaeɛ a wansɔre bio wɔsɔn da yɛ bɔne fa mu wuyɛ yɛsrɛ wo sɛ bɔ yɛn ho ban ɛda wase so sɛ wahwɛ yɛn so anadwo mu nyinaa ɛbrɛ ba ma yɛn da foforɔ ne akwanya foforɔ yi bɛkɔyɛ adwuma bebegya mabusua hɔ mesrɛ wo hwɛ wɔn so ɛbrɛ me ni wɔn nkyɛn yɛn free ehu nyinaa mu yɛn free ɛnebɔneyɛfo nsɛm yɛn free yadeɛ korankoro mu agya yɛda wase bebree wɔ wo dɔba koro no din mu yɛn mu ne mpaeɛ ntie a yɛbɛbɔ akyerɛ wɔ Nyankopɔn na yɛde yɛn werɛ ahyɛ ne mu yɛbɛbɔ wɔ Nyankopɔn ne mpaeɛ da biara na yɛntumi yɛ ade kɛseɛ wɔ yɛabrabɔ mu ɛno nkyerɛ sɛ yɛka sɛ ɛnyae mpaebɔ da a wɔbɛbɔ mpaeɛ akasakasa pii kwa kansɛm korɔ no ada biara na sɛ adekyeɛ nyinaa ɛna mfa ne sɛ novenas bɛnana ɛwuiɛ ne mpa mɔbɔ ma ne din de teɛ so Fernando na da a ɛdi kan no ɔmɔbɔ mpaeɛ sɛ hunoteɛ so kra mɔbɔ na fa ne bɔ ne kyɛ no wɔ purgatory hunoteɛ so kra mɔbɔ na fa ne bɔ ne kyɛ no wɔ purgatory hunoteɛ so kra mɔbɔ na fa ne bɔ ne kyɛ no wɔ purgatory na afɛ mu wia yɛn agya wɔ soro odi ho ntiɛ ne de ɛno mɛre adoma ahyɛ wo ma ne yɛka asɛm korɔ no aka na me ya be mu aketewa nti na ma metumi twe ne no mo ka nyina go mitiri mu no ahye ahweniye apon kese bompa ye maye David Fasio bompa ye maye nti me kai saa ne ma nyina efiri bra na me ya be mu aketewa na so anya no ne ade wo Twerɛ Kronkron no mo mpaebɔ de awo se ɛyɛ ne wo pesa wo ka anya kyenkyene ma wo nsɛm nya kakra bi enkeka kansɛm koro no a Onyankopɔn onye obi a naso asie Onyankopɔn onye obi a ne nte asie ye na empo sɛ ahum kɛseɛ bi bɔkora no a sɛ na meka kyerɛ mo da edi kan na yehie mu no metonyo bi kyerɛ mo sɛ
obeto dwom ka sɛ megye di sɛ ɛhom kɛseɛ ne mframadenden akyire empire ketewa bi a wɔbɛbɔ no megye di sɛ ɛbɛtie obi a ɔwɔ baabi kɛseɛ bi ɔte asɛm biara na sɛ impo ɛhom bi ɛbɔ kora no a Onyankopɔn te ɛwo nhia sɛ wɔmpaebɔ no wɔbɛka ne tententene Twerɛ Kronkron sɛ Onyankopɔn wɔ soro na wo de ɔwɔ asase yi so enti ma wɔn nsɛm nyɛ kakraa bi ɛma wano nya worɔworɔ na ma wakoma nso empɛntɛm ɛma asɛm bi mfi Onyankopɔn anim na Onyankopɔn wɔ soro na wo de wɔwɔ asase so enti ma wɔn nsɛm nyɛ kakraa bi bɔne tɔfa na ne nyɛ tietie da sɛ wɔrebɔ mpaeɛ a ɛnkasakasa pii kwa sɛ abosomsomfoɔ na wɔhwehwɛ sɛ wɔn kasa tentene nti wɔbɛtie wɔn enti mo nyɛ sɛ wɔn na mo agya nim deɛ hia mo ansa na mo abisa no mpo ansa na mo bɛka asɛm no na Onyankopɔn te aseɛ dada ɛno nti mpaebɔ deɛ yɛbɔ ne tɔfa yɛmmɔ ne kyenkyene na ka deɛ hia wɔ ɛnyɛ sɛ ɔbɛka asɛm baako a kan anɔpa ne anadwo abra wonyae mpaebɔ da ɛbra yɛda so te ase yɛnyae mpaebɔ da ɛmaare mfiri sɛ ɔbɛbɔ mpaeɛ yɛn ne nea wɔtwerɛ kronkron no mu yɛna sɛ misa ne sɛ yɛbɛsi dan ne yɛnya ahotɔsoɔ sɛ Onyankopɔn betie yɛn mpaebɔ ana yɛn mpaebɔ no kora Onyankopɔn atie bama yɛn kenkan Timothy nwoma ɛtɔ so mmienu nkyɛmu aduonu mmienu 2 Timothy 2:22 dwane firi emabunu bere mu akɔno ho na di tenene gyidie ɔdɔ ne asomdwie a ɛka wo ne wɔn a wofiri akoma mu tie mu frɛ Awurade bɔ mu no akyi obi a ɔfrɛ Onyankopɔn etwa sɛ wofiri akoma mu tie mu yɛ na deɛ ne akoma mu tie afiri sɛ wofrɛ Onyankopɔn na sɛ wakoma mu wɔ fi a wɔbɔ mpaeɛ a Onyankopɔn tie bama yɛn kenkan Petro nwoma di kan etimi ensan ankyɛmu 2:12 na deɛ wɔdɔ nkwa na wɔpɛ sɛ wɔhunu ɛnapa no ma no enyi ne tɛkyerɛma mfiri bɔne mu ne nano na anka ɛnaada asɛm ma no nkyiri bɔne na ɔnyɛ papa ma no hwehwɛ asomdwie na wɔni akyire ɛfiri sɛ Awurade ani wɔ wɔn a wɔtene so na naso abue ama wɔn mpaebɔ na Awurade ani sa wɔn a wɔyɛ bɔne yɛn ɛfɛ dodo ɛfiri sɛ Awurade ani wɔ wɔn a wɔtene so na naso Awurade aso abue ama wɔn mpaebɔ na Awurade ani sa wɔn a wɔyɛ bɔne ɛno nti sɛ deɛ wɔbɔ mpaeɛ no ɛyɛ nnoɔma bɔne bi a na so kuta kɔma bɔne a yɛn kyerɛ deɛ baako pɛ na sɛ ipo wɔbɔ mpaeɛ wia ne anadwo kora no a Onyankopɔn ɔntie wo na sɛ onipa no akoma mu wɔ fi a sɛ ne nnwuma yɛ bɔne a ɛnyɛ adeɛ betumi asi da sɛ Onyankopɔn betie no Twerɛ Kronkron ne ka sɛ abɔnefoɔ afɔdeɛ yɛ Awurade akyiwadeɛ na tɛɛfoɔ mpaebɔ deɛ yɛ n'ani sɔdeɛ babu sɛ meti dunum nkyɛmu 8 n'ani sɔ sɛ wɔtene ne ni bɔ mpaeɛ a nti sɛ deɛ bɛyɛ a yɛbɛtie yɛn no ɛyɛ adeɛ ho behia sɛ yɛbɛnya akoma mu tie ɔwɔtene Paul ka kyerɛ Timothy ɔse wɔne wɔn a wɔfiri akoma mu tie no bɔ mu frɛ Awurade no akyi na sɛ yɛfiri akoma mu tie mu ɛfrɛ Awurade no kyerɛ sɛn montie asomafoɔ nnwuma akyɛde no na nkyɛmu 16 Acts chapter 24 verse 16 na yɛmu na mesɔ me ho mehwɛ
sɛ menya ahonimu a ɛnni fɔ Nyankopɔn ne nnipa fam daa. Ɛno nti ɛyɛ ade a ɛwɔ hia sɛ yɛn ahonim yɛn akoma efi biara animu wɔ Nyankopɔn anim ne nnipa fam. Abere biara yɛbɛbɔ mpaeɛ no sɛ wɔwɔ biribi etia Onyankopɔn ana wɔ biribi tia wɔ nyɔnko nnipa a wɔbɔ mpaeɛ a Onyankopɔn ontie ana Onyankopɔn tie yɛn mpaebɔ ne sɛnti ehia sɛ yɛnya akoma mu tie. Ade nkyira montie ne ɛwɔ nnipa akoma mu Maate ngoma etidunum ɛnkyemu dunkron Matthew 15:19 Twerɛ no se na akoma mu na adwenemane awudisɛm ayefasɛm adwamansɛm awifosɛm adanse-kurumu ne abosusɛm firi. Verse 20 Yeinom ne nneɔma a egu wɔ nipa ho fi. Na sɛ wode nsa a wanhohoro didi a engu wɔ nipa ho fi. Twerɛ Kronkron no mu ano yie mu da hɔ pefee. Ɛsɛ na akoma mu na adwenemane awudisɛm ayefasɛm adwamansɛm awifosɛm adanse-kurumu ne abosusɛm firi. Yeinom ne nneɔma a egu akoma no ho fi. Ɛno nti na Onyankopɔn kaa no wɔ Jeremia nhoma etidunson ɛnkyemu nkron Jeremia 17:9 akoma wɔ hɔ yi ɛyɛ nnaadaase ne adeɛ nyinaa na ɛyɛ nsɛmmɔne pa ara. Hwan na wɔbɛnya mu ahunu yɛ? Ɛnkyemu du me Awurade na mehwehwɛ adwene mu na mesɔ akoma mehwɛ na mema wo biara sɛdeɛ n'akwan tie sɛdeɛ ne nneyɛe aba no tie. Na yɛn yade mu da hɔ pefee Onyankopɔn tumi hunu akoma no mu. Hwan na obɛnya mu ahunu yɛ? Akoma no ɛyɛ nkontompo ne sinade nyinaa. Twerɛ nsɛm foforɔ mu wɔ Twerɛ Kronkron no mu no akoma no yɛ daadaafoɔ. Akoma no yɛ nkontompo. Akoma no yɛ daadaafoɔ. Akoma no ɛyɛ nnaadaase ne adeɛ nyinaa. Na obiara ntumi hunu mo gye wɔ Nyankopɔn pɛ. Ɛno nti na sɛ wɔbɔ mpaeɛ na sɛ wakoma mu no obu afu wo yere anaa wo kunu. Wotan wo yere anaa wo kunu. Wofa wo yere anaa sɛ wo kunu akyi. Ɛwɔ sɛ akoma no mu na adwamansɛm awifosɛm adwenemane adanse-kurumu awifosɛm anaasɛ atoro efiri. Saa nneɛma nyinaa wɔ akoma no mu. Na sɛ wɔbɔ mpaeɛ na sɛ saa nneɛma nyinaa wɔ akoma mu a na sɛ wo ne wo nyɔnko nipa ayɛ aka wo ne kontokwa. Anuanom wɔ mpaeɛ no a wɔbɔ no wɔmmɔ nto ngu kwadeɛ. Ɛnyɛ mpaeɛ hunu anaa. Onyankopɔn ntie. Adeɛ baako a awɔ sɛ yɛte aseɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ Onyankopɔn bɛtie yɛn mpaebɔ ne no. Mama yɛnte yɛn akoma mu. Ɛno nti wontumi mfiti prɛko pɛ nkɔbɔ mpaeɛ. Ehia sɛ wonya akoma mu tie. Mfato ho moyɛ awarefo okunu ne wɔyere. Na sɛ moayɛ aka na mompɛ sɛ mobɛbɔ mu a mofiri sɛ Onyankopɔn bɛtie mo mpaebɔ. Mama yɛnkenkan Petro nwoma edi kan yɛtimi yɛnsankyemu nson 1 Peter 3:7. Okununom mo ne wɔn ntena nimdeɛ mu saa ara sɛ ɔyere ne adeɛ a ne ho nyɛ den. Na muni woni sɛ wɔn enso ne mo yɛ nkwa adom no adidifuo bi na mo mpaebɔ kwan ansi. Pamotwa mo hunu yɛ anuanom. Twerɛ Kronkron no sɛ okununom mo ne mo yerenom ntena nimdeɛ mu saa ara. Sɛ ɔyere ne adeɛ a ne ho nyɛ den na muni woni. Asɛm a ɛsɛ fa ne die ma wo yere no kyerɛ sɛ wobɛhunu ne mmɔbɔ. Ɛmmɔ no ɛmfa wo nan mmɔbɔ no ɛmmɔ ne twɛdeɛ. Ɛnteatea mu ngu ne so ngu n'anim ase wɔ badwam ana nipadɔm anim. Fa ne die ma wo yere sɛ wo yere ne adeɛ a ne ho nyɛ den.
na mpaebɔ kwan ansi. Ɛno nti sɛ wɔbɔ mpaeɛ na sɛ wotirimu aden. Wɔbɔ wo yere tirimɔden a wɔbɔ mpaeɛ wɔ Nyankopɔn tie. Anuanom ahuna na fa ni die ma wɔ yere sɛ wɔ yere yɛ ade a ne ho nyɛ den. Sɛ wɔn enso ne mo yɛ nkwa dom no adidifoɔ bi na mpaebɔ kwan ansi. Okunu ne wɔ yere mpaebɔ ano kwan si. Enkanka sɛ wɔbarima na mfa ni die ama ne yere a ɔbɔ ne yere atirimɔden. Ɔnɔ ne yere. Ɔfa ne yere akyi. Sɛ ne yere ni hɔ a ɔde foforɔ besia nan mu. Saa ara so na wɔbaa no nso teɛ. Na sɛ wo wɔ yere no nso wunni nokorɛ mma wo kunu a na sɛ wɔbɔ mpaeɛ a Onyankopɔn tie ma wani kura na so kura so Onyankopɔn bitio. Yɛn yɛ Nyankopɔn asɛm. Ya kyerɛkyerɛ mo saa nneɛma yi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛsɛ asɔfoɔ no ɔmo sɔre ɔmo sɛ yɛmmɔ mpaeɛ na mo fiti prɛkɔ pa bɔ mpaeɛ. Eni kwan sɛ ba ne sa tebea bi a wo mu na ɔbɛbɔ mpaeɛ ana sɛdeɛ wɔtebea wo mu tie biara na ɔbɛbɔ mpaeɛ ana daabi. Onyankopɔn no yi mpaebom. Onyankopɔn tie abɔnefoɔ mpaebɔ. Bɔma yɛ mmɔ so bio. Yohane Nwoma Etin Kronchemu aduasa baako John 9:31. Na yenim sɛ Onyankopɔn entie adebɔneyɛfoɔ. Na sɛ obi fɛre Onyankopɔn na wɔyɛ deɛ ɔpa ɔno na otie no. Ɛno nti Onyankopɔn tie onipa onkuta akoma bɔne. Ɛno nti Paul yene ne yɛka kyerɛ no ɛbra yɛfrɛ ne ba asafoni mu. Twerɛsɛm me din kan kyerɛ mo wɔ asomafoɔ nnwuma etia de dumienu nkyɛmu dunsia Acts 22:16. Na afei adɛn na wɔrekyinkyim wo ho. Sɔre ma wɔmmɔ wo asu. Ɛnworo wo bɔne na bɔ Awurade din. Sɔre ma wɔmmɔ wo asu. Afiri sɛ asubɔ mu ɛne ɛhohoro wo bɔne gu. Na bɔ Awurade din. Na sɛ wonya bɔ asu a yɛde wo bɔne nyinaa bɛkyɛ wo. Wobɛtumi abɔ Awurade din. Wobɛtumi abɔ mpaeɛ nya gyidie ne awerɛhyɛmu sɛ Onyankopɔn betie wo mpaebɔ. Abra yɛde wo bɔne akyɛ wo. Mama yɛnkenkan Brasosam Nwoma ɛtɔ so mmienu. Etin son nkyɛmu dunan. 2 Chronicles 7:14. Na sɛ mema no bɔ medin wɔ no so ne berɛ wɔ no ho ase na wɔbɔ mpaeɛ na wɔhwehwɛ m'anim na wɔsane firi wɔn akwan mmɔne no so a mɛnso mɛfiri wɔ soro matie na mede wɔn bɔne akyɛ na masa wɔn asase no yadeɛ. Yɛn ne nneɛma a Onyankopɔn ahwehwɛ wɔ se na sɛ mema no bɔ medin wɔ no so no berɛ wɔ no ho ase na wɔbɔ mpaeɛ na wɔhwehwɛ m'anim na wɔsane firi wɔn akwan mmɔne no so a Menso mefiri wɔ soro matie. Ɛno nti yɛn ne nneɛma a Onyankopɔn hwehwɛ firi yɛn ho ansa na wɔtie nyɛ dene. Sakyera w'adwene firi wɔ bɔne mu. Sane firi w'akwan mmɔne so. Sɛ wɔma ne firi wɔ bɔne na firi w'akwan mmɔne so na wɔbɔ mpaeɛ a Onyankopɔn betie. Wɔbɛnya ahotɔsoɔ sɛ Onyankopɔn betie yɛn mpaebɔ. Deɛ di kan ansa na Onyankopɔn betie yɛn no yɛni kan te yakoma mu ansa. Ɛno nti ɛna yɛsua Kristo mmara nsɛm. Na sɛ yɛnsua saa nneɛma yi a yɛnkwa na dodo a yɛakɔ nsɔre na yɛasɛe ne nsɔre bebree mu no yɛgye di sɛ yɛbɔ mpaeɛ abra a yɛtwɛn Onyankopɔn mpaebɔ emu a yɛanaase na no yie. Na so Onyankopɔn ntie o. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Onyankopɔn betie yɛn no. Awɔ sɛ yɛn so di kan yɛsɛtie ma no ansa. Awɔ sɛ yɛsɛtie ma no. Awɔ sɛ di kan te yɛn akoma mu ansa. Ɛno ne ade di kan wɔ asubɔ a Twerɛ Kronkron no ɛkyerɛkyerɛ mu. Mama yɛnte yɛn akoma mu. Mama yɛnyi bɔne nyinaa mfiri yɛn akoma mu ansa na yɛabɔ Onyankopɔn mpaeɛ. Mama yɛnkenkan
Efesofoɔ nwoma 10:31. Ephesians 4:31. Mama wonyi Yahudie nyinaa ne kokobɔne ne abufuo ne anokurokuro ne abususɛm ene bɔne pɛ nyinaa emfiri mumu. Na sɛ wono saa no me yɛhyɛ wakoma mu ma abufuo wɔtane kokobɔne anokurokuro abususɛnka saa no me nyinaa wakoma mu na bɔmpa ya ɛma wani kura na so sɛ wonyankopɔn betie. Opa akofre wiase ahotefoɔ nyinaa bra wonyankopɔn tie o ye ne ade wɔtwerɛ kronkron mu de wɔtwerɛ kronkron mu no ɛyɛ nokorɛ ɛnyɛ nnipa adwenkyerɛ ɛnyɛ asɔfoɔ adwenkyerɛ ɛnyɛ atoro ɛne daso a asɔfoɔ de ma wɔ nasafo ma ɛwɔ Yesu din mu ɔmɔbɔ mpa ɛsɛ wɔ Yesu din mu na so wɔtebea wɔ mu no ɛnyɛ tebea papa ɛne ma bɔne no a na wɔwɔ akoma mu nti hia sɛ wakoma na yatim. Mama yankinkan Yohane ngoma Ɔkwan bɛ ne betumi afa so wate na koma mu. Yohane ngoma ti dunum chemu mensa ensema manya aka kyerɛ mo ntimo ho anya afi. Asema maka kyerɛ mo ntimo ho anya afi. Ensema ya aka kyerɛ mo nti ye ho afiri. Enti de bɛte ye na koma mu no ye Nyankopɔn asɛm. Ɔkwan bɛ nso mama yankinkan enwom eti wo ha Dunkron enchemu du baako. Psalms 119:11. Bede wo nsɛm akora makoma mu na manya wo ho bɔne bi. Wo Nyankopɔn asɛm no ɛna ɛbɛte ye na akoma mu te sɛ semina. Sɛ de ɛbɛyɛ betumi ate ye ho no. Awɔ sɛ oposa semina no. Na mmom sɛ wode wontade ne kogu baabi a obɔmpa ya wode watade ne to baabi no amfa semina ohora usi sɛ den emfiri adekoro no arasa na Nyankopɔn asɛm tie wo Nyankopɔn asɛm no te nipa ho na mbom sɛ de ɛbɛyɛ betumi ate wo ho na dwira wo no ma ho kwan ma ne wura wakoma mu. David sɛ mede wo nsɛm makora makoma mu na manya wo ho bɔne bi. Anonti ehia sɛ yesua Kristo Mmara Nsɛm yi ɛbrɛsɛ wo bɛsi dan na wo de Nyankopɔn asɛm no asie wakoma mu abra wonim Nyankopɔn asɛm kora wasafo mu no ye won nsɛnkyerɛne ahodoɔ bebre no ane ye ɛwɔ Yesu timo ɛwɔ Yesu timo nanso wakoma mu nte Nyankopɔn asɛm no ye nsua Nyankopɔn asɛm na bɛte ye ho nti ye hia Nyankopɔn asɛm no na te nipa ho ɛno na wɔse yɛde hyia koma mu na yɛde yɛ adwuma. Mama yɛmfa nhyɛ yɛtirim yɛbɛtie Nyankopɔn asɛm yɛde bɛsie yɛ na koma mu na afei yɛde ayɛ adwuma. Petro ngoma a edikan eti baako nkyɛmu aduonu mmienu 1 Peter 1:22 monte mɔkora ho nokorɛ setie mu ahoteɛ no ɛwɔ setie mu. Monte mokra ho nokorɛ setie mu henko wonuada nkontompo inimumu yene nokwasɛm a yɛbɛyɛ setie sɛ de yɛbɛyɛ ho bɛteye nokwasɛm bɛn yankenka no ha ne ngoma eti dunson nkyemu dunson ya wɔ no kronkron wɔ nokorɛ mu na wasɛm yɛ nokorɛ nokorɛ no ɛyɛ Nyankopɔn asɛm na wate wokra ho ɛwɔ nokorɛ no setie mu anaasɛ wayɛ setie ma Nyankopɔn asɛm nti betie wɔ Nyankopɔn asɛm te sɛ ne yɛ kan afitwerɛ kronkron no mu na afei monye mfa nsie mu akoma mu na momfa nya adwuma monni so monye setie ɛma Nyankopɔn ensɛm bɛn na yɛde besie yɛ na akoma mu na yɛn ho atumi ate sɛ de yɛbɛyɛ ase yɛbɔ mpa ya wɔ Nyankopɔn atie yɛn Nyankopɔn ensɛm bɛn ɛne yɛde bɛhyɛ yɛ na akoma mu ɛne yɛ ne mpa ɛbɔ wɔ biribi yɔ sɛ de yɛbɛyɛ a yɛ na akoma mu bɛteɛ na wɔ Nyankopɔn atie yɛn ɛnuanom mo de mu ntie Timothy ngoma ɛtɔ so mmienu eti mmienu ɛnkyɛmu dunkron 2 Timothy 2:19 danso Nyankopɔn nyina so wotim hɔ pintin kura nsano yi Awurade nim wɔn a wɔyɛ ne deɛ ɛne ma wo biara wɔbɔ Awurade din entwe ne ho mfiri deɛ ɛnte ne ho
obiara a ɔbɔ mpaeɛ no ɛhia sɛ oyi ne ho firi yɛ ɛntene mu ma obiara wɔbɔ wɔ Nyankopɔn din no Kristo din no ma ne ntene ho firi yɛ ɛntene ho deɛ di kan ɛwɔ sɛ yɛyi yɛn ho firi yɛ ɛntene mu twe ho firi bɔne mu yɛ ho firi ɛma asɛm mu gyae sɛ wɔ ne mma deda bebrebe no gyae kyakya ne bɔ yɛbɛyi yɛn ho afiri wiase akɔnɔ mu ne honam akɔnɔ mu yɛbɛte yɛn ho afiri saa nneɛma yi ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛakoma mu bɛtumi ateɛ na wɔ Nyankopɔn atie wo ɛberɛ a wobɔ mpaeɛ na afei bɔne bɛn ɛde yɛbɛyi yɛn ho afiri ho yi yɛkenkan Galatifoɔ nwoma no mu kyɛmu 19 na honam enwuma no daadi pefee ɛne adwamammɔ efi ahohwie abosomsom adutuo ɔtanne akayɛ ahoɔya abufuo apɛreapɛreɛ kunisum mpaapamu nitan ensaboro agobɔne ne deɛ ɛtete saa yɛn mo ho na mɛrebɔ mo kɔkɔ sɛdeɛ mebɔ mo kɔkɔ kane no sɛ wɔn a wɔyɛ saa nneɛma yi re-inya Nyankopɔn ahenni no ɛnuanom yɛwɔ no ma bebree no ana wɔ hɔ a yɛbɛyi afiri mu honam nnwuma no adwamammɔ efi ahohwie abosonsom adutuo ahohwie amfato ho waware na so ne kɔn dɔ ma foforo ana de ɔpɛ ma nyina obi a waware Nyankopɔn ma ho kwan sɛ nnipa mmer enware Yosef ne Maria wareye David wareye nanso sɛ wɔne obi foforo yere ɔde wɔn twitwi bi foforo yere a yɛfrɛ no ahohwie ɛsɛ ahohwie abosonsom adutuo abayifuo a wɔn tu aduru ɛne akɔmfuo ɔtane akayɛ ahoɔya abufuo apɛreapɛreɛ kunsum paapaamu yɛwɔ mmaa binom wɔ hɔ nom a warefo de bia ne wɔtwe ne nkunu ebinom tumi twe ne nkunu atwe ne nyina ho ne nkunu baama ne kaa sɛ wɔde wotwe mmaa nyina ho ne nkunu wotwe ne nkunu ama kɔtɔ baa kora bi kora bɛtwe ne ho ne nkunu yɛ nsɛm a wɔn ka SRI akapampanganfoɔ ta kan so de wotwe ne nkunu ama wotwe mmaa nyina ho ne nkunu nti kɔtɔba so kora wobɛtwe ne ho ne nkunu ana kɔtɔba wotwe ne ho ne nkunu yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no asaa na wɔte o ɔmotwe ne nkunu ama yɛyɛ honam akɔnɔ abufuo ɔtane akayɔ ahoɔya anibrɛ honam akɔnɔ bɔne nnwuma bɔne ahodoɔ saa no ma nyinaa yɛyɛ bi a yɛbɔ mpa no gu kwa ɛhia sɛ yɛyi saa no ma yi firi mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ akoma no ho bɛteɛ na sɛ akoma no mu te a yɛn tɛkyerɛma nso ho bɛte mɔma yɛn kenkan Matthew nwoma eti 12:33 Matthew 12:33 Mɔma dua no nye dua pa na n'aba yɛ aba pa anaasɛ mɔma dua no nye dua bɔne na n'aba ayɛ aba bɔne na dua no aba na wɔde hunu dua korɔ Verse 34 Nhuritia mma moyɛ abɔnefoɔ yi mɔbɛyɛ dɛn atumi aka nsɛmpa na deɛ ayɛ akɔma ma abusuo no na ano ka Awurade Yesu Kristo kan na bebuo mu sɛ madua no nyɛ dua pa na n'aba yɛ aba pa
madua no nye dua bɔne na n'aba yɛ aba bɔne ɛfiri dua no aba ne odi hunu dua koro ehuritia ma ɔka yɛ kyerɛ yudafoɔ na wɔyɛ natamfo no mɔyɛ abɔnefoɔ yi mɔbɛyɛ dɛ atumi aka nsɛmpa na deɛ ayɛ akoma ma abusuo no na ano ka na sa akoma no yɛ akoma bɔne a ɛfiri no ne dua no deɛ bɛfiri w'anumu aba no nso yɛ bɔne ma dua no nyɛ dua pa ano ne tɛkyerɛma no nso bɛyɛ papa na so nea wɔ akoma no mu no yɛ ade bɔne a deɛ bɛfiri tɛkyerɛma no mu anaasɛ ano no mu aba no nso yɛ bɔne ɛno nti na ɛka no wɔ Luka nwoma 18:45 Luke 6:45 ɛse onipa pa firi ne pa a waboaboa no n'akoma no mu na wɔyi ade pa adie na onipa bɔne firi ne bɔne a waboaboa no n'akoma no mu na wɔyi ade bɔne adie na efiri deɛ ayɛ akoma ma aborosoɔ no mu na ano ka deɛ ayɛ akoma ma na abusuo no ɛno na wano bɛka sɛdeɛ bɛma bɛte aseɛ mama mɛma mo nhwɛsoɔ sɛ obi yɛ kyakyabɔ ni a n'akoma ɛpɛ kyakyabɔ wɔdeɛ ne ne nkasa wɔdeɛ mo nkasa afa kyakyabɔ ho wɔne ne bɛyɛ baako sisi ɔbɛpa w'asɛm sisi yɛ wɔpa mo nka kyakyabɔ ho asɛm adekyeɛ nyinaa na ne bɛgye wo ho na wobɛhunu nea ɛwɔ n'akoma mu ɛmfato ho ɛmabunu ana ɔbabunu bi a mmarima anum ɛsɛ ne pɛ wɔpɛ sɛ wohunu bɛrima a wɔn akoma mu a ɔpɛ no wɔdeɛ ɛne ne nkɔ kasa mate sɛ Dani ɛsɛ opɛ o Dani deɛ mempɛ no mate sɛ Efren no so ɔsɛ wɔpɛ o ne Efren ne wobɛhunu sɛ Efren no wɔpɛ wobɛhunu sɛ ɔbɛka ne ho asɛm saa nea ɛwɔ n'akoma mu no ebefiri n'anumu aba saa na Kristo kaayɛ deɛ ayɛ akoma ma na abusuo no ano no bɛka onipa pa firi ne pa a waboaboa no n'akoma mu na wɔda nnepa adie na onipa bɔne nso firi ne bɔne a waboaboa no n'akoma no mu na wɔda ade bɔne adie na efiri deɛ ayɛ akoma ma aborosoɔ no mu na ano ka ɛno nti sɛ wakoma mu te a ɛne wanumu nso bɛte sɛ wanumu te na wɔtɛkyerɛma ho te a wɔbɔ mpaeɛ a Onyankopɔn ɛbɛtie o na mmom sɛ wakoma yɛ bɔne a na sɛ wɔtɛkyerɛma nso yɛ bɔne a na sɛ wodi atoro a nnaadaa nko a nyaatwewosɛm nko a ɛna wɔwɔ akoma mu a wɔbɔ mpaeɛ a Onyankopɔn tie sɛdeɛ Twerɛ Kronkron no seɛ ɛnyɛ me na mekaeɛ na sɛ wakoma na wadwene nyinaa yɛ bɔne a deɛ bɛfiri w'anumu aba no ɛyɛ nnaadaa ntoro nkontompo Onyankopɔn ntie o mama yɛnsan so nkan ne bio Petro nwoma di kan tim yɛnsan kyɛmu do 1 Peter 3:10 na deɛ ɔdɔ nkwa na wɔpɛ sɛ wɔhunu ɛnapa no ma no nye ne tɛkyerɛma mfiri bɔne mu ne nano na nka nnaada asɛm ma no nkyere bɔne na wɔnyɛ papa ma no hwehwɛ asomdwie na wɔni akyire ɛfiri sɛ Awurade ani wɔ wɔn a wɔtene so na naso abue ama wɔn mpaebɔ na Awurade ani sa wɔn a wɔyɛ bɔne pamɔtɔ Onyankopɔn asɛm na mu na hɔ ana ɔsɛ na deɛ wɔdɔ nkwa na wɔpɛ sɛ wɔhunu ɛnapa no ma no enye ne tɛkyerɛma mfiri bɔne mu ne nano na anka ɛnaada asɛm ma no nkyiri bɔne na wɔnyɛ papa ma no hwehwɛ asomdwie na wɔni akyire ɛfiri sɛ Awurade ani wɔ wɔn a wɔtene so na naso abua ma wɔn mpaebɔ na n'ani sa wɔn a wɔyɛ bɔne nti yɛwɔ gyidie ne ahotɔsoɔ sɛ
Said ye bear and a kuma betty, and I know enka na some nenka bush semono. So what the one who did you ma? What the one who bow in Yankopon Empire? Nase, one no any ano bonny dear, and your bumpire with Yankopon betty. Na ano bonny, any akoma bonny, in Susan's bonny ben in Yan nnipa bosso. Monti, Yakobo metimi and Saint Musia, James 3 verse 6. Na tachirama so ye wuja, tachirama ye wiya sibi wo ye na kwa mu a, eye de ye entene, eden keka ni pedua nyina, na so enkwa nchimi a, etwa ne ho firi awo mu no, na efiri amane hunu kuro no mu na wasa no. Verse 7. Na ntoteboa ne ntakraboa ne mmoa wɔwea ne mmoa wo pumusu nyina, nnipa de won so dwodwo won, na wadwodwo won. Na tachirama de onipa biara ntumi enwodwo no. Eye adebone a eye romfo a awuduro aye noma. Eno na ye de hira Awurade ne agya no. Eno ara nso na ye de dome nnipa a waye won Nyankopɔn suban so. Anokorɔ no ara mu na nhyira ne no mefiri. Menuanom ensese yenom basa. Eni kwan se ba ne sa de wote ne Yakobo esie. Ase ano no mu na yeyi empaibo ne nhyira firi. Anokorɔ no ara mu na ensamani firi. Eni kwan se ba ne sa tachirama no ye wuja. Mahunu oja ebia ye oja ketuwa bi. Na so betumi ahye kwaye bretuo. Sa ara so na tachirama no so tie. Tachirama no so ye oja ayade entene den keka ne pedua nyina. Na so enkwanchimi a etwa ne ho firi awo mu no. Na efiri amane hunu kuro no mu na wasa no. Na ntoteboa ne ntakraboa ne mmoa wɔwea ne mmoa wo pumusu nyina. Enipa de won so dwodwo won na wadwodwo won mahunu nokore eno nti na monhwe ye wabiri mo mutumi dwodwo jata hempo sumu bonsu tumi ma won mo dwodwo ya ma won di asa krama ne mo wa hodo impo fish impo nipa tumi de won so dwodwo won na so tachirema no de obiara ntumi dwodwo no eye adebone a eye romfo a awuduro aye noma. Eno na ye de hira wo Nyankopon na agya no. Eno ara enso na ye de dome nipa waye won Nyankopon suban so. Anokorɔ no ara mu na nhyira ne no mefiri. Menuanom ensese yenum basa. Eno nti enuanom ayade ye wuhia. Ya asemuti ne fampaibo ho. Yanyampo enkasa mfa Kristo. Mmara nsɛm foforo ho. Yanyanko asemuti foforo so yegusu a ye kasa fampaibo ho. Ye ya asemuti a eso. Sa wo bɛbɔ mpae a ehia sɛ wote wotachirama ho kane ansa. Awo sɛ wote dua eye akoma no ho. Awo sɛ wote kwan a wofa so kasa. Wobeyi na ada ne nkontompo afiri wabrabo wobeyi na ada ne nyaatwomsem afiri mu ya wotachirama bi wo ho no ma ye nyaatwom sɛdeɛ Tagalog kasa bebuo no asie ɔde nano na aka na so nakoma eyi no ma nakoma apono kyerɛsɛn deɛ wo ka no nyɛ nokorɛ tachirama no se ane na so akoma no se daabi tachirama no se daabi na so akoma no se ane ono ana edaada ne hunu wo gimi ne ho ye woni pa bi ne ho no ma saa na wote wanakoma eka na ada asem saa akoma kro yara wode daada no na odi twa nkontompo no eno kro yara na wode bɛbɔ mpaye ohwa a Onyankopɔn betie monwene ho anuanom mo ankasa mu mommu ho aten Onyankopɔn betie ano ana tachirama eka nyaatwomsem ana sɛ akoma eboa pa ne ho sɛ epa hohoye
Sɛdeɛ Tagalog anwumfoɔ twerɛfoɔ no twerɛ balactas ɛdɛn na balactas kan wɔ nua baalus balactas sɛ wɔde anigyeɛ ne sɛdeɛ anim ahyia wo a na sɛ wɔgye wo ahohoyɛ wo so a hwɛ wo ho so yi ɛwɔsɛ bia na ɔyɛ wo kokɔ mu tamfo ɔno na ɔne wo bɛko watwerɛ yɛ wɔ balactas ne nwoma mu Felantes Laura yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no mu a wɔhyia wo a wɔde anigyeɛ sɛdeɛ ne hyia wo daso wɔn akoma mu de anya atwomsɛm nko a na ahye mu ma ensɛm a wɔn keka no mu bi anya nokorɛ ɛno nti ehia sɛ yɛhunu Nyankopɔn ne nsɛm a wɔhyɛ de sie yɛ nakoma mu de di kan yɛnyi naada mfiri yɛn mu enka naada asɛm nka atorosɛm sɛ de wɔn kyɛ ne petrosie no ma no yɛ ne tɛkyerɛma mfiri bɔne mu ne nano na anka naada asɛm ɛde mbio ɛna wɔsɛ yɛ kae Baati ngoma etinum enchemu aduasanson Matthew 5 verse 37 na moma mo ane nye ane na dabi nye dabi na de abro yensuo no firi bɔne mu moma mo ane nye mo ane mo dabi nye mo dabi na se woka se ane na se dabi o se dabi nso ye ane a ɛne efiri bɔnsam efiri bɔne mu nti wɔkwan bɛ na wɔsɛ wɔfa so kasa montie Yakobo ngoma eti num chemu dumienu James 5 verse 12 na menuanom yene mu nyina akiri no monka ntam monka wɔsoro ana asase ana ntam biara na mama mo ane nye ane na mo dabi nye dabi na mo anhwe atemu mu yɛn ade mu da hɔ pefe Awurade Yesu Kristo ade wɔ ne nasuafo no ɛkyerɛkyerɛ ne sɛ yɛbɛyɛ anokɔfoɔ ɛwɔ yɛn kasa mu wɔkasa ane a ma wɔ ane nya wɔ ane na ma wɔ dabi nya wɔ dabi na mo anhwe atemu mu ɛmfato ho ewu a metua wɔ ka awɔsɛ wɔma wo nsɛm da hɔ den awieyɛ ɛna wobetua na wɔtwe no awieyɛ bosome no awieyɛ anaasɛ afe no awieyɛ ana wiase awieyɛ onipa no na akɔ banku n'ani da so sɛ wobetua ne ka ɛmfato ho sɛ wonim sɛ wontumi ntua nipa no ka ebe wontumi amfa akatua na ma ansa na bosome ne bewu no konua ne nkyɛn sɛ menua ade a mani da so sɛ mede betua wɔ ka no mensa nkae na sɛ mensa ka metua wɔ ka mesrɛ wo fa kyɛ me mama yɛ ni nokorɛ sɛ wɔka sɛ daabi a ɛwɔ sɛ yɛ daabi wɔka sɛ ane ɛwɔ sɛ yɛ ane wobɛba wɔbɛkɔ ɛdeɛ na ɛwɔ sɛ woka o mɛba o megyidi paa sɛ mɛba o mɛba mɛkɔ gyidi ɔsɛ o gyidi kora medobiri bia ɔsan so kora mpo kantam eni kwan sɛ yɛ kasa saa sɛ de bɛ yɛ mfa yɛ ntɛkyerɛma na yɛ ano nya bɔne ntia wɔ Nyankopɔn no yɛn ni ade a wɔsɛ yɛyɛ yɛn kenka Yakobo eti na nkyɛmu dumienu James 4 verse 13 na afei mu mo a mo ka sɛ ɛnɛ ne wɔkyena yɛbɛkɔ sɛɛ ne sɛɛ kuro yi mu akɔdi hɔ afe na yɛatɔ atɔn ne yɛnya mfasoɔ na nso mu nim die ɛbɛba ɔkyena na mo nkwa ne deɛ ɛfiri sɛ mo yɛ huhura a ɛyi ne ho kakra na afei ɛyera na emom anka ɛsɛ sɛ mo ka sɛ Awurade pɛ na yɛnya nkwa a yɛbɛyɛ yɛn anaa yɛn mama yɛn kasa sei ɛfiri sɛ yɛnim deɛ bɛsi kyina yɛnim yɛn nkwa mekae mabusuani bi na ne ba no ɛka sɛ maame ade asa wo abɔ anadwo baako na adan na woda so no aduane na ɔsɛ mɛba fish a yɛde vinegar no ano wodidi fried rice a ɛde ɔkyena nopa ɛrenti no mɛnoa na mu yato hɔ
nti ono anam ne to ho ade akyiye no wanya bi ani wantumi mpo ani oso da ye bone na owu ye wone namo yenim ne yebesi kyena ebisa wo so beba na mfato ho kase ane se ye wo Nyankopon pa meba never say wonnim ne yebesi kyena dabe na wo betua meka se ye wo Nyankopon ne pa October bosom da no awiye anase afe no awiye metua woka woka yen a diso ma wo ane nya wo ane na wo dabi nya wo dabi na manhwe atem wo mu saa no wo Kristo ni tie o Kristo ni en fiti prakopen kasa keke owo ani die nsem ka oka biribi a obone ho modene se wobeye anya se bia obekeka ne wope nanso wonye na adwene se obeba obeka se ane so wonye na adwene se obeba ka nokra na kire wunu ya o kafura menyine se metumi aba se de be won fana ni nto wo so yese won fana ni nto wo so se wobeba na mpofiri mu waba na ni beje se na se wobahye bo se wobeba nanso won maaye na woni nokorɛ wobonni nokorɛ wo mba nkora makomu wotakyerema no eka na ada asem nya atwomsem wo mu yenum nyina ya akwanside mampaibɔ enti ama wo Nyankopon intie yen se wo Nyankopon hunu se ena ada wo wakoma mu a na wanumu a ano no anasa takyerema no etese munim amwa nyina yebetumi adwodwo wo na so takyerema no onipa berentumi dwodwo takyerema no na se onipa berentumi dwodwo takyerema no a ha nya hwede wama ye ma wo Nyankopon dwodwo ye takyerema ano ne ade wonte na ya kubo na wo kyerɛkyerɛ onipa antumi enkyerɛkyerɛ wo se de nokrama wo nsem ene ye ma Nyankopon enkyerɛkyerɛ ye wo maame wo papa wo yore wo kunu wo nanfonom wonum antumi enkyerɛkyerɛ wo se hya wo takyerema so ene ma Nyankopon wasem no enkyerɛkyerɛ ye efrise takyerema no ne ye de bompa ye ewo se yehunu ye ntakyerema no se takyerema papa ye takyerema bone se de be ya wo Nyankopon ebetie ye ne mpaibɔ afrise nokorɛ takyerema ene nokorɛ akoma ne nam monti mebusem etie du asaba ko enchemu adu nsia Proverbs 21:26 Proverbs 21:26 obuye na no nyansa mu na adoye nkyerɛkyerɛ wɔ ne takyerema so ye ne ade a etene ye wose ye se ye buye ye na no a ye muye ya no wɔ nyansa mu adoye nkyerɛkyerɛ wɔ ye takyerema so wɔ takyerema no enya baa ye wɔ nipa binim wɔ no ma wɔ takyerema te sa baa ehia se adoye nyansa etena ye na takyerema so ye bebuye ya no na ya kasa wose free nyansa mu kasa ye ne ade a Nyankopon wasom no hwehwe free ye nkyɛn na ada asem biara ni mu nya atwomsem biara ni mu anabo apayode biara ni mu sa wakoma eka nokora wotakyerema so bedi nokorɛ sa wobɔ mpa ya obetumi anya hotoso se wo Nyankopon etio na ade papa biara ni wi ase a yetimu kyane se obenya ni daso bese wo Nyankopon etie wo mafa ehu beberemu na so wo Nyankopon bi obetumi dwane akɔ ne nkyɛn ɛya na atenka ne yesononko emprepi no na me ban wuo ever say Church of Christ asofo no dumie no cheme brome ewo pampanga ya gimeto ayaresabia be na wotwe na manalo asafo no ana Church of Christ asafo no asofo omo taame
omukita bafo sekan Onyankopɔn ne mo ne na homu bro me ho tɔ me benagu anan tadlak ahom ba be kyere me mmarima bi omosha posifo ntaade saabre no na yo the first Philippine constabulary sabra me wo benagu an American sempano wo ho ever say na ndi padodo no a etie ewo ho na awanfo anase asrafo enna me person ba bachim na assemblyman na ma ho kwa ma manfa manko sanko ma ho kwa ya nka sese kura nka mawuda dada ever say na wo mo nye aposifo omo kwaje wona safo ma awo camp akino awoye asrafo no ntaade se wonyankopon eka wo ho a aye ehumremu amane hunu bremu wonyankopon ebejo te se manalo asafo no Church of Christ asafo na sofo num ebo me no me bompa ye ka se Awurade enyame ho ewse me nkwa na menam wo kire me se wo me kwhye da bi mabome na me bompa ye ne mpofiri ma me abere wa bi hunu se ne ye bome ene wo tiatiem esremwa na okrofo ne hu bo wo no odwane ye se owo Onyankopon na wobetumi de wo ho ato ne so wa brabo mu a eya na yesononko amane hunu mremu agemeto yaresa bia wa pilot ne moja mroso ko fem eko 60/30 me wedi nyina hyase se eye tuntum ara wonne abrana mentumi home no meka se Awurade hunu me mobo eno pane ade meka man kansem pi meka se Awurade hunu me mobo na biribi nyonyo bi ebe fa me ho emme moja mroso no eba afem omo de meko malolos Onyankopon mo wane na ho mobrum ampa ye tie wa bi na me boye meka se Awurade boa me mentumi home me wonte hyewa na Nyankopon ejeme da biara po bepem na da bia me hunu se Onyankopon hunu me mobo ade kwana na meka ye ne me hwia hunu na so Onyankopon na bibia da musuno ko Onyankopon de ho bato ne so a here ne je ne yesuno ko da krome ne me nana bagai ana na ka me ho na yetekai mu mpofiri mu na ka ne gina kwantempon kase yesu ye gina yefrese kai bi tai epaaye na ye gina ka na chi nti ye ka ne gina semaka kra chiri no na kai kase bi free ye chiri eba yetika no ekan mienu etaleye na animu ni akire no ekan ya mia ekan ye mia na dade afia bi hwire kai ni manka be wo machiri metie maka se Awurade hunu me mobo na kai ni ginae wana hunu sa akwanhia no na wo mofure se nipa kura wuwum every say kai na nimu ene master cave kai no wachi mena na no yemu biara ho antiti Onyankopon ne mo na ho mobum hwehwe ne nyina paapae mena na ka se nana ade na asi na wada mena so na wadi be ye mfie nan ana se mfie num metie mo ka se Awurade hunu me mobo na dade ya na ebe wo machi no ejinae kai mienu anya akwanhia kai na wa animu no agina ena ne wache ne so aka ye mia ne si animu no ye ne de mehunu ye mesua hunu ye nkyerɛkyerɛ ye ne sɛ wo Nyankopɔn bi ebetumi asu afrɛ no ahokyerɛ enamu a Onyankopɔn re empa ye da ye wo Nyankopɔn bɔhye watwerɛ ye wo Hebrifo ngoma tidu miensa enchemu no Hebrews 13:5 mo emma sikani bere emma mo abrabɔ mu na mo ani enso de mo wo efrese wono ara ka sɛ mere nya wo na so mere empa wo da na Onyankopɔn na wo kasa no wonni atoro ɔse na mere empa wo na mere enya wo nso da
na sɛ nim sɛ deɛ sigye wɔ Nyankopɔn di ne enya gide ne arɛhyɛmu wɔ Nyankopɔn mu a na Yesu frɛ wɔ Nyankopɔn a Onyankopɔn ne pɛbɛyɛ hɔ mɛre enya wo na mɛre mpa wo nso da ɛno nti ɛyade ebuhia sɛ yɛbɛsua hunu kwan pa yɛfa so bɔ mpaeɛ yɛn ne yɛ nakodeɛ wɔ abrabɔ yi mu yɛde dwane kɔhyɛ bia wɔ abrabɔ mu ne no na sɛ nim sɛ deɛ ɛsɛ bɔ mpaeɛ ne yɛnim Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ a ɛno na ɛwɔ sɛ te yɛ nakoma ne yɛ ntɛkyerɛma ho na sɛ yimpo yɛ bɔ mpaeɛ a wobɛtumi anya hotɔsoɔ sɛ wɔ Nyankopɔn bi wɔ hɔ a wɔbɛtie yɛ ne mpaebɔ na so yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ no mu ahia sɛ yɛbɛhyɛ yɛ ntɛkyerɛma so afiri bɔne mu yɛbɛgyaa nya atwomsɛm yɛbɛgyaa torodie yɛbɛgyaa dansekurumudie yɛbɛgyaa naadaa yɛbɛgyaa ntorodie ɛnama bɔne atɛkyerɛma no yɛ nyinaa yɛbɛyi yɛn mu nyinaa afiri yɛn mu atorɔ yɛbɛyi afiri hɔ mama yɛnkenkan Ephesians 4:25 Efesofoɔ etinan ɛnkyɛmu aduonum enti munyi atorɔ ntwene na obiara ani ne nyɔnko nokorɛ ɛfiri sɛ yɛn ho akwaa munyi ɛnaadaa ɛntontwene munyi atorɔ ntwene yɛbɛyi atorɔ ato atwene mama yɛnyɛ atorofoɔ ɛnti sɛ wɔn a wɔfrɛ wɔn ho sɛ kristofoɔ wɔn akeka atoro sɛm nko a yɛkasa mama yɛni nokorɛ ɛni kwan sɛ nya atwomsɛm biara ba mu ɛni kwan sɛ bo apayɔdeɛ biara ba mu sɛ yɛ ane daabi na ɛni kwan sɛ yɛdi atoro na sɛ yɛbɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ a watie yɛn ɛnuanom deɛ monhwɛ o yɛasɛm te ne fa mpaebɔ ho nanso ehia sɛ yɛn nipadua nyinara ɛne wɔ Nyankopɔn asɛm no ɛbɔ abira ɛyɛ baako sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɔ mpaeɛ a wɔ Nyankopɔn watie yɛn ntɛkyerɛma yɛn akoma na yɛn adwene nso ade a yɛyɛ no ehia sɛ ne nyinaa nam ne kwan so mpaebɔ ɛyɛ asɛm ti yɛ ware ɛnuanom nhwɛ wɔ Nyankopɔn ɛkyerɛkyerɛ yɛn wɔ kwan a yɛfa so kasa ɛfiri sɛ tɛkyerɛma no a yɛde di dwuma no ana yɛde kasa no saa tɛkyerɛma no korɔ no ara na yɛde yi wɔ Nyankopɔn ayɛ da sɛ yɛma yɛn tɛkyerɛma ho kwan na sɛ nkwankyimiyɛ anabɔnsam de nkwankyimiyɛ ɛso so a ɛno na wɔde bɛbɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ ana wɔahwɛ wɔ Nyankopɔn bɛtie wo ana mama yɛn kenka ne bio James chapter 3 verse 6 Yakobo ngoma etimi ensa nkyemu nsia na tɛkyerɛma nso yɛ wogya tɛkyerɛma yɛ wiase bi wɔ yɛ nakwa mu a ɛyɛ de ɛntene adenkekanya kekan nipadua nyinaa na sɔ nkwankyimi a etwa ne ho firi awo mu no na eframa ne hunu kuro mu na waso ano tɛkyerɛma nte sɛ wogya ketewa ɛwɔ tumi kɛse wa hoɔde ne kɛse tumi yɛ nneɛma kɛse ogya ketewa betumi ahyɛ kwaye mu a mama yɛnkenka Yakobo ngoma etimi ensa nkyemu no James 3 verse 5 saara na tɛkyerɛma nso yɛ wogya akwa saara nso tɛkyerɛma nso yɛ ɔhonam akwa mu ade ketewa nanso ɔhoahoa na ho ade kɛse ho ogya ketewa nso monhwɛ kwaye kɛse a ebetumi aso ɛyɛ ogya ketewa bi o da so betumi ahyɛ kwaye kɛse monhwɛ ne esi yɛ wɔ Australia America California abra ogya hwase sɛ ɛhyehyɛ no ɛyɛ ogya ketewa bi na ɛde hwase ɛyɛ ade ketewa bi na ɛde hwase so de amane abra nipa saa na tɛkyerɛma no teɛ ɛyɛ ade ketewa nanso ɛyɛ ne ma kɛseɛ ɛpa kyerɛ sɛn tɛkyerɛma no bɔnsam enunu tɛkyerɛma no bɔnsam anaasɛ ambane hunu kuro no nunu no yɛn tɛkyerɛma no bɔnsam betumi asi yɛn tɛkyerɛma no kwan na adi atoro na yɛbɔ apayɔdeɛ na daadaa foforo na yɛnya atwomsɛm sɛde bɛyɛ yɛn mpaebɔ no ɛbɛyɛ kwa ade nkyerɛ fo sɛ yɛmmerɛ yi mu mpo wanhwɛ wo tɛkyerɛma de wobɛkɔ bɔnsam gyem bɔma yɛn kenkan Matthew 12 verse 36
na mesemo se asemhunu biara enipa beka no bebu ho akonta temuda asemhunu biara enipa beka no bebu ho akonta temuda te Kristo nkyerɛkyerɛ yina ana wose di se na kuma Awurade din ene amanfo de Nyankopɔn din eye asrede oh brade oh my God ene ne de Nyankopɔn din eyi concert ukọ dwemu a Mr. Tomatoes ne bo fish ne boy say fish keko brade na nam na ne boy de ne se ane na wo bo wo Nyankopɔn din wo nam ne boy de so Nyankopɔn na ton nam no wo Nyankopɔn atwade de obo wo Nyankopɔn din kwa no wo Nyankopɔn emma wo mfa wo ho totoroto de obo wo Nyankopɔn din kwa no wo Nyankopɔn ma ne mfa ne ho ni eno nti mama yemfa ye ntekyerema no emfa anidie ma wo Nyankopɔn yemfa wo buo ma wo Nyankopɔn mama wo yi wo concert wo ye wasere sem a emfa wo Nyankopɔn di ni agoro enjore foforo mu no ye mo kyerɛkyerɛ mo saa ne meya na enoma muti ye ka kyerɛ mo asafa mo firi mu ba ya na da bia ye bompa ye ka se ewo Yesu demo saa no wo mo bɔ no mama ye nhia Kristo mmara nsɛm ye na no ye di yi wo Nyankopɔn aye no mama ye mfa ni atoro mama ye mfa ni ye nyonko nipa atem mama ye mfa nnome ya foforo takyerema no de bompa ne mfa nnome nipa mfa mmodua mama ye mfa ya no eni atem ye wo takyerema bi wo no ma no na ye de bodua dua bronko a na wo mu ennome nko a na guso mama ye mfa ye takyerema enye saa ne me mama ye mfa ye takyerema na ya no ni saa dwuma etese ochena Nyankopɔn ya no bɛsua no mapia fa takyerema no ho ena yesua hunu nneɔma a wuhi a eye Nyankopɔn asɛm eni kwase ya dada nyonko nipa eni kwase ye bo apayode eni kwase nya atwom eni kwase di atoro mama ye nte ye nakoma ne ye ntakyerema ho sɛde ɛbɛyɛ wo Nyankopɔn betie ye ne mpaebɔ ochena sɛ ye wo Nyankopɔn pa ye beto wasa asɛmti so enoma papa bɛn na ɛde mfaso bɛbrɛ na sɛ yesua kwan pa ye fa so bɔ wo Nyankopɔn mpa ya mfaso bɛn ɛna de bɛbrɛ enuanom sɛ wo Nyankopɔn bi wɔ hɔ no mo betie ye ne mpa ye bɔbra ye bɔ mpa ya emu nhira no ɛyade wontumi mfa de foforo bi atoto ho so mampanyi bi tie wo akosɛm a ɛyɛ wade ɛyade kɛse ma obi a wotumi etie wo a ɛyɛ nimonyam hyɛma wo na sɛ wo Nyankopɔn etie ye ne a sika ana hunyade biara ni wo betumi de atoto ho mfaton wo dɔfo bi yade o wa amaniem bompaye na wo Nyankopɔn ebetie wo mpaebɔ na wontumi mfa sika biara so ntoto ho yewie mu hye na nke benya kwanhia wo Nyankopɔn mo wone na ho mobrom no ewie mu hye afofo na wo ka me ho no mo mfa ho mpo me de na ma adwene ho na ye nam kwan so ye kɔ Twerɛ Kronkron de siase na yewie mu hye no pete kesi bi kɔ hye mu ɛyɛ engine ba ko epaaye ɛhye ye sane pete kɔ hye mu nti bo hu se mogya kwadada dada afidie na no yewie mu hye ni twa ne ho awie mbɛyɛ semadu no ntimi bisa se na ade na ye nsi fam ye ntimi nsi fam efro se usi fam no we nsi fam bɔkwa eja beto wie mu hye no mu nti na ehia se ɔhyenkani ne no nom fa anwo ɛwɔ mu wɔ na ye twa ne ho awie mbɛyɛ semadu no kɔpem se fa anwo ɛwɔ wie mu hye no mu nyina ɛnonom ye na ebesi fam no odum gyakuo ayaresafo bebre ebetwa ye ho ahia na so na wie mu hye fofo na wɔtemo na bi nim passengerfo na bi nim na meda wo Nyankopɔn se ka se Awurade se ma wie ye ni a mintumi mpopo meti na so sente saa beneda so no se ma ye mu biara mpira wo Nyankopɔn emo wane na ho mobrum fa anwo no no moye no ana se nwo wo mu no mo ye besi fam
Babisa sa na we mu hwe no atwitwa ne ho sa de na yensi fam na menim se ko si fam prako pa eja betum ever se eni kwan se fa ngo ne dɔɔso wo hyen me dɔɔso sa na eja betum na ye beduru ana ebe si fam no na manfo pino etwen yankopon ne mo ne na ho mobro mu no emu biara empira ever se we mu hwe ne be si fam bɔkɔ ye wo yankopon bi a ye betum de ye ho ato ne so na se wo yankopon yi a asumdwe kese nko na benya na akoma mu na se ye hia amane a wo yankopon bi wo ho a wo betum de wo ho ato ne so wo yankopon se meri nyawo na meri empa won so da eno ne ade a mekyerɛkyerɛ mo kwan pa ya fa so bompa ye wo Twerɛ Kronkron wo twena mama ye nto asa asem ti so mane da so ne se bobesane aba brother Daniel bio yada mo ase bebre se maba beka ye ho wo ene de ye subɔ nkyerɛkyerɛ yi mo ye return sa fra mo twena bɛyɛ da to so enuma yesua Awurade Mmara Nsɛm ana sa ye na subɔ nkyerɛkyerɛ sa ye wo Nyankopɔn pa wo kyena fieda anɔpa dubaako Ghana ha mu emre ene amafoforo so mre se de mukro mo mre mo betie dwumadi wo mo tie biara na ebra yeguso a yesua ye na Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm no bio asedanka Awurade no bibiara o tie yen ene den na yenso ye tonsa fremo akire aboy wi adonko ne fa momra ne yemom pa bɛbɔ mpa ya ma nnipa nyina ye retonsa fremo nyina emfa won gidi amowo mu na ansa na ye bɛpon ye nhie mu yi mu no bio ye sanse sremo so mameka ye ho ema ye mompa ye tiawa mama ye nyina ye mompa Sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus Kristo, nagpapasalamat po Awurade Nyankopɔn yenade na sutumfo che awena Awurade Yesu Kristo din aja yada wasi se abrani nyina wotena yana kwan ma yehunu wonsem asra se ma wotena ne bahala ka na duminig sa bawat daing ng kanilang mga kalooban. Ang lagi namin pakiusap sa iyo, Ama, sana yehunu wodo ne wotima awowamai wama yanakra eni aje na yetumi anya enidaso aja basrawo se ayeno ho na nipa wodi wotie won kyerɛkyerɛ atumi ate wo pɛ ase aja na daakye ye bɛne ye kopem se obewie won nsɛm tie no yɛsrɛw se wa won ma won ntumi nto adwene pa ani wachi fra won nso no meka ye no ho na yɛnsom yɛsrɛw se ma na enam won so na won abusua nso emehunu wo nokorɛ aja sama-sama kaye nuanom dane de sana po gina woboa se obeye nipa doye esrew nya ye ho abotere kaye ho da na yanya botaye nti a obo ye winsam ne yejai ade nyina hye ajaya da wase wa ya je kwa Kristo Yesu din amen.
ang walang hanggang pag-ibig ng ating Diyos amang nasa mga langit. Mamaya na yan sangka daon kondo free na jawaslo. Adom ko jene yarisa free na Awurade Yesu Kristo. Ne hon kronkron kabum. Ene nyina kuma mu ni sisi na dani dagina. Amen.